so because I no cry no there no be job wanka wanka do kan so do opa janu mame no nti ya na say kan apamo abonsam ni nipa ewo a ya ade a efri tete be nyina woni nipa ya apamo a na yebusa se so yebre so bonsam no woda so ene apam ana woni e won kuta hu bi ana woni e won hihye bi ana so pese ye bibi de manu ana nti ade e se hebusa na ebebusa de ana na bibia no se de udwumade no ubusa ye se onuadofo sa na tie no de na betimi am ye hunu se de ye kan sa na tie megede se tworo kronkron no a ndi entin se tworo kronkron no mu na hwese so bonsam woni nkrofo bi aya pampen ana kwan da ho okay se kwan da ho de ene ade ba ko amom ye nyina mfa nto ye tirim na anwumre ene se apam bi enipa bi ebepene so se woni bonsam ebekọ no sa apam no tia nyankopon apam a woni nipa wo dada ye apam a nipa ne nyankopon wo apam wo apam di se bronsam ba no be ye apam foforo na ogitumu a na say wasay woni nyankopon entem ede nti bibi ebesisu bia no sa pepepe na ebe kire ye enti fasa apo no tu trim na yemfa nsua de se sa apo no da wutrim de amegede se tiefu nyina nso beda wo mu trim enti na se ye wo bible class enti obi atrato pepepe se apam a wo ye ni nyankopon ntem no so opne bronsam de no so a wasay de da oni nyankopon no crepa mama yehu se etesa na o mo se ngoma edin kan that is the book of Genesis yesua there from chapter 3 verses 1 through 13 ese mo se ngoma edin kan etimiensa ne chiche mo ba akokọ edumiensa so no ade a asemu adodo na no enim efa Adam ene na ire hawa eho nti enya boso say de obi enim de yakoso onipa wo he ene ye hwa na chese nyankopon no mu apam wa nyankopon no mu hia nyankopon ede wo makodua edi nturo mu na woda na dede a kire wo mu say enu e wo ha nyina no munti na meboye muni ni nyina ebi na ba ko bi wo ho eno no de mamon fa mon sanka isi turo ni mfimfin ho na da mo de mon sabeka no wuo ena mo bewuo eno ne contract awrade nyankopon ni nipa enyaye bibia mo betimi aye ba ko pede mo mfa mo sanka ena bonsam so ebeyi ni tie ndi esua de wo chapter 3 verse 1 na bible da bonsam ne di ewo sede wo wa ni tie esi etie na wo se wo no oye tuntumu a obomode ewura babia eno ma tuntumu ewo said ebeya weni bo eno matuntum no so awunhu no so ebia haba mu no so asa pepepe na oye indi hey no hwe nhyehyɛ ya nipa ni nyankopon ewo no no so san nhyehyɛ na so mefa so awura mu e de ade foforo de amanipa na ono so adwene adane ti bible say na nitie ne de na eche mmoa dom nyina nyankopon bo mu obo modene kai me be se na otwe miensa disua ye se bronsam hwe ade a wo pepa na one wadi ho komo eno ano na wafa saa eno aho ama okon adon bibiri okon adon nde no saa no ma na so no ogina so ena okwa apam abete se na obi apesika in the contract bi e koso bi aya ne nipa no won hwe bi adwuma no kro obe ne kese ne mo hwe sika ewo mu ende saa na efiri abodi mfiti ase nyina etia eba to buza se nua wo ha nyina no nyankopon se mu ni bia na oba ne se bibia wo se yeni nanso ba ko sitro ne mfimfin na nyankopon se ye de yensa kan wuo na yebewuo ene wo se da bi enye wuo na mobewu na emom se mudi amane bete mebehu papa ne bone mo baye te se onyankopon eni so opede asa apam we na mo na eko tibi nedi bible so oba ne hunu se eduaba no efe mudi a ebetie ni akono nti wo tibi die esa de bi mani kunu enso edi na said de o kan say o he no o he na fe de o ti nyankopon ka Adam ti nyankopon kan kridi wadwane agya na yere nso esa no adan ya wona bonsama kwa apam da wona nyankopon tem no eno na asai ti de nyankopon da na de kire wo mu say ma wo mu eni a eye aduaba no afi wo makodi ama wo mu ni nyankopon tem ate eno kire apam abonsam enso ni nipa ekro yesua de o chapter 6 verse 5 for now say Genesis chapter 6 the same book verse 5 okay say nyankopon apam no say wo to sa apam no a
nhyehyɛ a wɔno no so obu saa apam no so ɛnam nhyehyɛ foforɔ so a wokɔgye no n'atomu a ɛyɛ nyankopɔn biribi na nyankopɔn nso enya adwene bi de fa ho yɛn kenkan bibi kakra chapter 6 verse 5 of Genesis. Na Awurade say nipa bɔne ɛdɔɔso pii ɛwɔ asase so. Enti nipa bɔne no nyankopɔn huniye na ni wɔ hɔ de obi eye bia no ɔno ani tua to hunu sɛ nipa bɔne no ɛnyɛ baako nyɛ mienu na mmom ɛdɔɔso pii ɛwɔ asase so ɛna deɛ ne sie na wɔn akoma mu nsusue nyinaa ɛyɛ bɔne nkodan nyinaa nso saa na ɛkɔɔ so verse 6 na Awurade enu ne ho sɛ ɔyɛ onipa ɛwɔ asase so nyankopɔn ne Adam na ɔhaw biara nkɔ so deɛ nyankopɔn kan na Adam nkɔtoo saa mmara ne saa nhyehyɛe no nyankopɔn werɛ anho Adam ho da na werɛ anho Hawa ho da na werɛ anho biribiara ho da na ebere ɔmkɔtoo saa mmara no a kyerɛ sɛ wɔn ne bonsam ɛkɔyɛ apam no nyankopɔn werɛ ɛhoyɛ ɛma deɛ wabɔ nyinaa ne nipa ahodoɔ a wɔn tete wɔ nyinaa no ɔka sɛ wɔde asotwe ɛbɛma wɔn based on nkurɔfo wei no mu nso apam a wɔn ne bonsam nso ɛkɔɔyɛ nde bonsam deɛ ɔno ɛyɛ apam a wɔde bu nyankopɔn deɛ no so ɛma wɔn nso utu anamɔ foforɔ a ɛmfa nyankopɔn ɛkwan so na afei deɛ wɔde bɛma nso no ɛbere bia no ɛyɛ owuo ɛkyerɛ ntitimu a wɔne Awurade nyankopɔn so bɛte nti sɛ obusae a bonsam de ɔne nipa enya apam firi tete na ɔda so nso ɛne yɛn nso yɛnya apam na saa apam wei no a meka ho asɛm de ɛyɛ apam a ɛfa asoɔden ho asoɔden nyankopɔn sɛ monyɛ bonsam sɛ monyɛ nti sɛ monyɛ na mokɔyɛ deɛ wayɛ asoɔden atie nyankopɔn deɛ na deɛ ɔta akyire no ɛyɛ bonsam wɔno nene wei no mokɔ apam a afei wɔbu nyankopɔn hyehyɛe no meka kyerɛfoɔ sɛ onua deɛ wokan saa ne teɛ adwumadi ɛna wasugu so a wudi wutie dwumadi Church of Christ Old Tafo Church of Christ Standard School standard high sɛdeɛ da biara meka no sɛ wode wo ba ɛkɔ mission school a ɛboa papaapa so onyini no anyɛ kristoni koraa ɛsan nyame asɛm a yɛde atete no firi no mmɔfrase nti no ɔbɔ bra pa a ɛhyɛ nyankopɔn animonyam fa abakɔ Church of Christ Standard School na ɔmmoa no wɔ entitie mu Sampakani champon ɛna no yɛkenkan Yakubu ɛnwoma no etire ɛbaako nkyikyɛmu edunan ɛne edunum no ɛhɔ ɛma yɛhunu sɛ bɔne nyankopɔn so obiara nhwɛ na emom nipa na akɔ no ɛna ɛsɔ no hwɛ na so obi kɔbɔ na adwaman ne adeɛ no nso still ɛyɛ bra contract ni bia many adolfo meda wase ewo kwanya wode amamen so se menkyire bibi mu kakra ewo hai se de menua no edi nkan akyire mu no onyankopɔn ebo nipa opese woni nipa tena ne nipa ene no timinya ayonkofa da okay kopem se abontam se saa yonkofa na nipa ni nyankopɔn wɔ no na wɔno so n'ani nye ho ɛsɛ nyame so ɔbɔyɛ sɛ ne suba ne ne sɛ so nti ti wɔn deɛ sɛnke ne ne to ɔda saa ne mmom abontam se saa yonkofa no wɔno so n'ani bere o wɔmpɛ yɛne nyankopɔn ayonkofa no wɔmpɛ obenya enka yesu yemedi nafa okay na den na obegyina so ama yɛ kwan dɔdeɛ wɔwɔ edi sɛ deɛ naano no yɛkyerɛ mu no sɛ onyankopɔn no ɛnhyɛ da sɛ mmea mabɔ wɔ na mepɛ sɛ me ne wo tena no mesan mayi wafiri me nkyɛn wɔberɛ a mmea mebɛsɔ wahwɛ ɛneɛ no nka ebibisa sɛ nyame bɛnie ɛgye sɛ nyame wɔnyɛ wɔdɔ ɔnni tema wɔnwe yɛ ho ɔmpɛ yɛn yie bɔne bi ni nyame mu ɛneɛ deɛ de bɔne ne ba no ewura ono ne wobonsam no na no na ye kire mu se ogina biribi so Sompa FM eni te sa hwe ya se de menu an kire mu no o mfiti bra ko pa ma o se enu aba wa hapa ndi we o hai wase mamuni o se o wase yeni be e kwan da ho no no enti sa oto obo ase a yohane ngume edi nkan timi enu nchichemu du nsia wase for montro 1 John chapter 2
verse 6 sɛ mede firi 15 no koraa bɛboa 15-16 wɔse ɛnsɛ sɛ yɛdɔ wiase na nneɛma ɛwɔ wiase obi dɔ wiase a agya ne dɔ ntimi ntena no mu ɛdeɛ bɛ ne ɛwɔ wiase aniwa akɔnnɔ asetena mu ahohoahoa honam akɔnnɔ ɛne asetena mu ahohoahoa saa nneɛma wei yɛnhwɛ sɛ Genesis wɔ no berɛ a ɔbɔnsam baeɛ no ɛda adi anaa aniwa akɔnnɔ sɛ ɔbaa no hui ɔsɛ ɛfɛ na akɔnnɔ ɛna ɔteɛ no ɔdiɛ no ɔde bɛtuu no kunu ɔbaa no yɛmyɛ paa ɔdiiɛ no nso ebia me nua no de yɛkɔ wɔ Genesis chapter 3 na yɛhwɛ ɛfiri verse 6 ne kɔ wobɛhunu sɛ de wɔsi ɛka asɛm no faeɛ no wɔkɔhwɛ adeɛ no wɔsɛ afei wɔhunu sɛ ei weideɛ medeɛ m'ani bɛbie te sɛ deɛ wɔkaeɛ no is it not pride of life ade nti na wɔpɛ sɛ ɔbɛne nyankopɔn yɛpɛ okay ɛti saa atenka no ɛwɔ nnipa mu no pride no ɔbɔnsam yisu nti wɔne wɔyɛ contract a sɛdeɛ yɛnim contract mu de sɛ wode biribi kakra ba wɔna sɛ ɛyɛ packaging wo packaging yie ɛno nti deɛ nnipa wɔ atenka bi wɔmpɛ baabi a wɔteɛ no ɛna ɔbɔnsam sɛ wɔmpɛ baabi a wɔteɛ deɛ meso so mewɔ biribi de ma nka mɛma wakɔ soro paa ɛna nipa pɛ nti wɔsɛ wɔhwɛ aduaba no wɔhunu sɛ ampa wodi a w'ani bɛte wo ne nyame bɛyɛ pɛ te sɛ deɛ bɔnsam ka no nti bɔnsam ne me ne wobɛkɔ contract no mebikɔ deɛ nyame de matoro me mepɛ wo deɛ no ɛbɛma makɔ soro number 2 ɔbaa no wɔde n'ani hwɛeɛ o n'ani ne wɔde hwɛeɛ ne wɔhuuɛ ɛna ne kɔn nti wɔappeal to the eye ɛno nso so no nyɛ obi foforɔ ani ne wɔde kɔhwɛeɛ wɔno ara ne ɛti deɛ ɔwɔ ɛna ogyina asoɔ enti sɛ yɛnnua no de nka akyerɛ mu sɛ ɔbɔnsam firi tete no wɔne nipa nya saa contract na yes nipa deɛ wokita no ɛnyɛ biribi foforɔ nyɛ obi na de biribi foforɔ nti waa deɛ ɛwɔ mu a ɛgyegye wɔ no ɔyusu yɛn no a nti honam akɔnnɔ asetena mu ahohoahoa ne aniwa akɔnnɔ yi a ɛno ara na de yei no mu ɛba because wɔsi wɔhunu sɛ wɔdi adua bɛyɛ dampa nti ɛyi no ne contract package no mepɛ sɛ mobobɔ bi so ɛma me enti ɛhɛ no yɛtoa so a adeɛ baako a yɛbɛtumi ahunu ɔba wo nkyɛn a wɔsa pɛ sɛ woyɔ ebi ɛnso so ɛne abufuo na sɛ deɛ ɛfisofoɔ nwoma no koraa kaa sɛ yɛbu mfu na meyɛnyɛ bɔne nti ɛdeɛ nanka kwan da hɔ sɛ nti ɛhɔ no mu no nie wobu mfu na ɛnyɛ bɔne no ɛyɛ thin line nipa dodoɔ sɛ na wɔbu fu a wɔnti nsi baabi a ɛyɛ bɔne no mepa na som baako no ɛhɔ ne bɔne no ɛhɔ ne bɔne no meka sɛ wobɔ toa so a ɛna ɛyɛ bɔne wɔte mɛmmɔ koraa nti wonya bɔde a deɛ boa wo so ma wotumi bɔ ne ntam no ɛyɛ abufuo no ɛno nti sɛ woanstarte process no anka wonte wo baabi ɛno nti yakobo nwoma no ɛti baako yɛnkenkaeɛ no yakobo nwoma no ti baako nkyɛmu 9 ne 20 no ne yɛhwɛ adeɛ bɛyako a ɔbɔnsam de ba yɛn so a biribia wɔpɛ sɛ yɛnyɔ sa James chapter 1 verse 19 and 20 ɛno ano monkan ma me na me nuanom adɔfo monhunu yei sɛ nipa nyinaa ɛnyɛ ntɛm ntie ɛnyenya nkasa na ɔnyenya mfa abufuo wɔsi nipa nyinaa ɛnyenya ɛmprɛ wo ho ɛmfa abufuo sansa mekasa abufuo meka abufuo ho asɛm nti wɔsi yɛnya fa abufuo toa so verse 20 na de ntra ɛfiri sɛ onipa abufuo ɛnyɛ nyankopɔn trenee mu adeɛ onipa abufuo hɔ yi ntumi nyɛ nyame trenee mu adeɛ biara enti ubufu pɛ sɛdeɛ me nua no de nka akyerɛ mu no ɔbɔnsam contract biara ma ɔyɛ asoɔde ɛma wɔkɔyɛ deɛ ɛbɛsɛ wo ne onyankopɔn ntam apam ɛno nti wobufu pɛ a wɔsɛ wontumi nyɛ adeɛ ɛwɔ onyankopɔn trenee mu da nipa abufuo ebi na aka bufuo ne bia mebɔ baako a sɛ we de nka baako yi wɔsɛ memmɔ baako pɛ ɛna aso wakɔ akɔbɔ baako yi wobufu yɛ no ɛna de kasafin ne bae wobufu yɛ no ɛna ma wokɔbɔ dua no abufuo no a nka yɛnum ni wa ebia nka bɔne ahodoɔ wei anaasɛ atuate ahodeɛ wei nka mma bata abufuo yɛkora ma yɛsɛ
abufuo nim ne wura ba o se dey ya abufuo nim ne wura ba enti eno kire say nipa ni control bra na abufuo ye de bay aba enti na o se obi bufu a ne nim anka mantoa wasem okay wa we yu ho ama wa wura ba an se wo de musaka no but abufuo enti wa papa na sum asemo about enti eba na sa enti what nipa abufuo enye wo Nyankopɔn trini mu ade enti wo bon sam say tell me ya beto wo Nyankopɔn trini yo no wo de abufuo bro obufu ya what wo Nyankopɔn asede Sompa FM okay onu adofo nti de wo kan sa na che sa pepepe et sa pepepe ye nyi bi mfrim ye mfa bi nka ho ye nua Henry wo say usu me pese me hu sa contract ne nema no ye hu abufuo aha na wo say yakono yi obi ehu obe ohwe no na odi na chia na sunsan akwakotom sa pepepe e de biem na keka ho de kenyina na kire se ye kan wuntimi nyi kwaku ni mfrim and they say they don't dey ya ja kwaku de o de ya o de obata ho and he is from John chapter 8 verse 44 you heard us empathy ti ichemu aduanan enan no bible ka asem bi ewo ho e de kire ma yehunu se momo de moja akono de na mo pese moye ono ena woye owudi ni firim fitiase ente say e ka awudi de ya na e ka se a history of this universe one the first murderer me pacho ma me nso me nkwezi o kakra be bo ho edin the first murderer yeah I say a Cain but Nyankopɔn say bonsam ena ewudi ni firim fitiase because one orchestrate here and also wo share ekire epia anomo no nso gitum mu ente ewudi enso ade ba ko a bonsam ebo modene eni nipa ko ho apam konima me se ne mame bonidua ye ni say one second bonitu ye ni we ni nyina no bonsam wa na hyehyɛ ekire ye ni free ho we de watena se enye ni na kra do ma polish no so ya me delete tu sesia sana bonsam ete se de bia ye kikan be kwa koduru ebi so me de minim from nkrabire mu amena na ka kire me ne se be ma ekofa be ma turum ba ne so obo modene ka we be ka sa akwa we school be no koye akwa we ni nyansa wo he fa de woni de we kurasi ni bia na because abonsam de adwene bia be hye ni petrima ma ade ye bone no wa polish no ma afei abe papa kura chan de wa wo se oye ye how nyina ne se sade no ye kan twi no a ye hunu se nye kura but ye de brofo e ba de anache se ade ba ko a bre nyina me ka ho asem eye enada ye se eye connection unse na ada no na ya no connection no aha adi nka ayi na wo chibafo betimi aya mam ye se gise wo ko hu connection man onua Henry na onua Henry mumu akọ so say menya connection my dear dabi and minim say onyo connect and na ye mfato ho na me nto de to wasa enko pass mame me pass am okay nti ye hwe ahide a ne dia dance pefe de kire ye se de yesua de ba nyina no sa wotena se na se o ma bonsam ma be hye o mu a ene eno ma hodo a wo be ye no ano be den papa enti de Nyankopɔn aka from John 8:44 na kyerɛ me yehunu sɛ bonsam na ye wudi ni from mfitiase no enti sɛ yepɛ asɛm we de a ɛna wa nso bɔ modern kobo ne din ɛna yɛnkɔ Mose ngoma edin kan no 89 kyikyɛmu nwɔtwe ɛkɔ edu aso no ɛhɔ bɛboa ya ma yehunu de ɛkɔtwe we num enso ɛbaayɛ Genesis chapter 4 verses 8 through 10 ebebo aye papa ma me brain ntia na moama mo ho aye ha na Cain ka kyerɛ ne nua sɛ ma yɛnkɔ afum na ɛbaa sɛ wɔwɔ afum no Cain sɔre tia ne nua Habel na okum no na Awurade bisaa Cain sɛ ɛhe ɛna wo nua Habel ɛwɔ na ɔse minim minion so hwefo na me ana and say tie the ekoso ya ekum the first appearance of ekum or Bible mo no this verse Genesis chapter 4 verse
way 80 na ana bɛsɛ na na yɛaka ɛho asɛm no saa quotation we brebia mekan bia no de ba mitrim ne sɛ asɛ na ken ya hantan man bro so sɛ wotie ne nsɛm ya megye de sɛ ɔsɛmpa ne James boa yɛn ɛwɔ abufuo ɛho yes sɛ yɛde free by 6 no na yɛka asɛm kakra free hɔ sɛ awurade bisa ken sɛ adɛn nti na wobu afuo na wamu nan oh okay so sɛ bɔne no nso ɛkɔhyɛ firi baabi nti ɛkɔhyɛ firi baabi wɔde ogyina abufuo so ɛna wakunkum n'anim ɛna afei yawdeɛ na wura no mu a wɔkɔ daadaa ne nua yɛnkɔ afuo me nua no yɛnkɔ asɛm bi ansi nyankopɔn agye wo deɛ no wanyɛ me deɛ kora ɛnyɛ hwee yɛnkɔ ɛhɔ na afei wɔkɔ sɔre a afei ɔkɔkum ne nua no nti so sua deɛ ya ti deɛ wokan saa na tie pɛpɛɛpɛ ne yɛkenkan firi bible nti abufuo nso bonsam ɛne nipa kɔ apam ɛwɔ abufuo ɛho nti sɛ abufuo no deɛ na abɛtwe ɛde abɛsi awudie ɛnso so nti bɔne na yɛkeka ne nyina toatoa so a obi wɔ hɔ adeɛ wadu na afei wɔtoa so kɔ na wɔtoa so nso ɛkɔ n'anim nti wei kum wei abɔ wei tuo awɔ wei agyan wɔde sika awɔ wei wapipe ntoa deɛ awɔ wei mfe ayɛ ne sɛ de apasoa awɔ wei no mu nyinaa no akoa na taa akyire na nam sɛ wɔne nkurɔfoɔ akɔ apam na no nti na te saa yo meka tie for sɛ dwumadi a ɛfiri sɛ ɛnɛ ne da a wotie dwumadi a ɛyɛ onua dɔfo sa na deɛ wokan sa na tie dwumadi so na waso gu a wotie ɛyɛ dwumadi a yɛdi no da kwasiada anwummerɛ ɛfiri nɔnkron ɛkɔsi nondu yɛfa nyankopɔn asɛm na yɛpepe mu sɛdeɛ meka no sɛ deɛ yɛka biara wo nso trɔtoɔ na sɛ wowɔ asɛmbusa bi a wabusa ɔsɛmpaka ne James Echampon yɛgu so ɛkeka kɔ na sɛ nsɛm no ɛmu ya na ɛyɛ duru ɛkɔ packaging no montoa so ɛma yɛnhu na sɛ yɛ kristoni a mahunu sɛ woyɛ a ɛbɛi deɛ ɛyɛ bra no contract ni bia ɛwɔ sɛ metwe me ho firi ho aha sɛ yɛtoa so a yɛwɔ bɔne anaasɛ mmarato ahoroɔ nso so a yɛbɛtumi aboa no nyinaa no aka sɛ ɛyɛ sexual sins bɔne ahodoɔ a ɛfa ɛnamu nsɛm zoophilia nom ne ho nyinaa bɛba abɛhyɛ hɔ ɛno nti na bia meka bɔ me saa no meka kakra na me nua no so aka kakra deɛ bonsam sɛdeɛ yɛde nka akyerɛ mu no wɔbɔ nipa paa ɛma wɔ mu ɛnante saa ɔbrɛsui mu nanso ɛberɛ a yɛnam mu no sɛdeɛ me nua no hyɛ aseɛ no na yɛ medɛ paa biribia no wɔkata so ma wonya atenka sɛ deɛ woyɛ no na katua yɛ ntra na katua yɛ ɛm sɛ na katua mu ɔma wohu no ɔhawo a ɛbɛpia firi mu aba nti yɛ na akɔba sɛ wokɔndɔ sɛ wobɛtem no wayɛ ɛm sɛ yɛde nka aka ho asɛm ɛda sɛdeɛ Moses sɛ wampɛ sɛ wɔbɛtena bɔne mu na wate mu dɛ ɛnɛ tia bi nti yɛ na sɛ anim ha yɛ na akɔ no sɛm bi no wayi na di akyi na wopɛ na wopɛ sɛ wɔyɛ ɛna ma nipa tumirika ne ne yɛ apam sɛ obɛdi dwuma no ɛde ama no nti sɛ wosua adeɛ yi a ɔbɔ yɛ nkɔkɔ bebree Korintofoɔ nwoma ɛdi nkan moma yɛmfa yɛ baabɔ no nkɔ ne bia yɛnka adeɛ baako mmienu bi ɛti nsia nkyɛmu nkron ne edu no sɛdeɛ kyerɛsɛm no sikasare m'ani gye ho ɛwɔ hɔ paa ɛyɛ Korintofoɔ nwoma ɛdi kan no sɛ munim sɛ wɔn a wɔntene nya Nyankopɔn ahenni no wɔse monnim saa moma wɔn ada mo adwamammɔfoɔ ɛhenefoɔ ɛnɛ adwaman yɛdeɛ bɛyɛ wɔ wiase wɔbi fa ho bɛyɛ sɛ dating sɛ woka ne yɛde borɔfo abɛto so ɛnso yɛse adwaman woyɛ dwamanfo wɔn sɛ ɛtan paa moka na moaka m na yɛ basaa aka na de no nso yɛnyɛ okay saa na ade ne teɛ wo sɛ yɛnka sɛ onua deɛ wokan deɛ wokan saa na teɛ bible no wɔka adeɛ yɛ ɔsɛ adwaman mmom nti no aso na yɛso yɛkan enti wɔ se enti monnim sɛ wɔ mu a wɔ mu ntene no wɔ mu ɛntumi nya Nyankopɔn ahenni no wɔ mu ne henefoɔ adwamanmmɔfoɔ
abosomsomfo enti ebeye den na adwamammɔ no sɛ yɛ deɛ ayɛ apam onyankopɔn ne nipa wɔ sɛ nipa ntena mu a ɛbɛyɛ dɛn na wakasɛ nka nipa no wɔnsɛ nyɛ nyankopɔn ahenneɛ sisei kora dɛ na mmom na kɔyɛ a wɔbɔnsam contract ne nti no sɛdeɛ me nua no di nka kae no na asɛ wo ne onyankopɔn ntam apam enti wɔ se ɛma obiara naada nyɛ hwee ɛyɛ hwee hwee nsi hwee bɛsi outing kɛkɛ no yo ɛde saa wɔyɛ me guy enti yɛntoa so wɔ se moma wɔ naada mo adwamammɔfoɔ abosomsomfo wɔn mo yɛ abosomsomfoɔ awaresɛfoɔ mmarima deɛ yi ahohwifoɔ toa so mmarima a wɔne mmarima da mmarima a wɔne mmarima ɛda yɛhoa na wabɛfrɛ wei sɛ ɛyɛ gay yɛakɔpɛ borɔfo ato so borɔfo no da so ɛyɛ na ma no ayɛ adeɛ nso deɛ ɛyɛ gay deɛ a gay deɛ sɛ asɛ anigye adeɛ bi ɛno nti ne yɛde ato so saa nanso wɔ sɛ ɛma saafoɔ yi nnaadaa wo hwan na ɛyɛ daadaafoɔ bonsam okay enti sɛ saa wɔn a wɔwɔ saa tebea wei mu no ɛɛba wo nkyɛn a wɔde nnaadaa na ɛba deɛ a wɔahunu wɔ mu wura okay owura na wabɔ wɔn paa no sɛ monkɔ daadaa wɔ mo sɛ deɛ ɛkɔ yie paa ne barima wɔ ne barima ɛda ne wɔne wɔbaa deɛ deɛ nhyɛ da nyɛ correct bia nyame mmoa yɛ nane deɛ no sika ɔmfa sika no to ho asɛ nyankopɔn deɛ na ayɛ firifiri bra deɛ no nso ɔtua homa ne agents ne tua na wie yɛ nso sɛndeɛ wonya gye wie deɛ a wona wokorɔ awie yɛ ne asɛm no ɛnti me nua sɛ yɛbɛtoa so sexual sense no ebi na wabobɔ den no adwamammɔ barima a wɔne barima da ɛna afei nso wɔn a wɔyɛ awaresɛefoɔ wɔse saafoɔ nyinaa mu ntena hɔ mu biara mɛdaadaa wo ne yɛaka kasa bi ɛde ato wɔ wosuro awaregya yɛ a wɔnyɛ dɛ yɛ kɛkɛ ka wo yɛ ɛnti woyɛ a wobɛgya wo sisiɛ sɛ wɔtete wɔ a bible no ase ne ɔba ntɔkwapɛfoɔ ntra fio nti wohwɛ no ɔyɛ yi a wokɔ w'anim abia wobɛnya deɛ bɛboa wakyɛn deɛ ɔte ho nti wode ɔtoa so okay enti sɛ yɛtoa so a deɛ mepɛ sɛ meka no wɔ ha tiawa no sɛ saa bra wei nyinaa wɔ hɔ a nnipa ɛyɔ na wɔwɛ no wɔ ani bere so na yɛbisa sɛ hwan na abɔ wɔ mo paa saa quotation no a mokae no korontofoɔ nwoma ɛdi kan ɛtire nsia nkyekyɛmu nkron ɛkɔsi edu na mokae nka mobɛsan asi so saa quotation no so bi wɔ a yɛbɛsi so na mmom no sɛdeɛ meka no sɛ wo saa toa so mpo a ɛwɔ bɛ 15 a ebia nka agya mpokɔ hɔ ma me okay nkyekyɛmu dunum no monim sɛ mo nipadua yɛ kristo akwaa bi memfa kristo akwaa menkɔyɛ no adwamanfoɔ akwaa ɛmpangu wɔse ɛmpangu enti nyankopɔn yɛne nyankopɔn kɔntra to dwa nyameɛ no gye ho anaa dabi enti hwan na bɔyɛ paa sɛ yɛnkɔyɛ saa wei deɛ paul na ɛka so ɔno wɔmfa ne nipadua nkɔyɛ saa ɛmpangu sɛ paul deɛ ɔno paul hwan na ma paul twerɛ yɛnum nyinaa ɛfiri ɔno ana adwene mu anaa daabi enti paul nyɛ sɛ wɔno na nipadua nko ho asɛm no wɔka atwerɛ nyinaa firi nyankopɔn ho ɛna wɔsɛ me nuanom akristofoɔ enti saa na ɛwɔ sɛ yɛwɛ anaa yɛmfɛ nipadua nsi wɔ memfa me nipadua nsi wɔ nti wo sɛ wɔ sɛ wo sɛ wode wo nipadua nsi wɔ ma adwamammɔ anaa wɔsɛ ɛmpa ngu adentra oniadɔfo ɛfiri sɛ obiara a wɔtena saa asu no mu no wɔdane nyankopɔn tamfo na yɛka biribi fa aware sɛ ho a na woka sɛ bia wɔtetewa na wakɔ anim ne bia wɔnya baako yakobo nwoma se sɛ yakobo wɔka sɛ yakobo nwoma no wɔte sɛ menkɔtie chapter 4 verse 4 yakobo ɛtire 9 nkyekyɛmu 9 ɛne wakyɛm pɛpɛɛpɛ yakobo ɛtire 9 nkyekyɛmu 9 mesrɛ ma mo ho nya ɔse awaresɛefoɔ monim sɛ wiase adamfofa ne wɔtane a wɔtane onyankopɔn na nyame nso wobɛtumi ataa no enti obiara a ɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfo no gyina hɔ sɛ nyankopɔn yɛde bɛyi ɛtamfo wɔhyɛ aseɛ sɛ henefoɔ awaresɛefoɔ
Ndi nyankopɔn ne ji wo mo ho ana. Dabi. Nyankopɔn pɛ ne saa. Dabi. Wo mu be gina wo se nyankopɔn tamfo. Asɛm na ehu. Ehu. Onu adɔfo enti deɛ wo kan saa ɛnɛteɛ. Sɛ yɛ kenkan no saa ɛnɛteɛ. Asɛm pɛka ni Henry. Eja. Mo ɛyɛ na mo ya ma yɛ sɛ kina gripa no. Wa na Ya convince wo. mo yɛ sɛ deɛ mo ya be convicted why? No kwasam menu apani adanadi. E dey akyere ni titu awarese ye no. Enipa susu sɛ awarese ye de ende nya hwe oba na titi wagya no be ma na titi wagya no ne de ka ho. Anaasɛ wo ya akɔfa bi ka ho asɛm bi ani ho. Ye ka awarese ya ɛde sɛ wunya extramarital affairs. Nti wo yere wo ho na akɔfa oba afoforo. Anaasɛ okunu wo ho na akɔfa bɛma foforo. Okɔfa yere chi anaasɛ okunu chi. Ɛyɛ awarese ye. Ndi ehwehwe ya ekyere pepe mi ehunu se no de na e kan you want say wo kan was abisi so but kobrofum de ya na nke ndi e batwi mu nso batwi mu obi a wo twe mpena wo ne yere echi wo twe mpena wo ne kunu echi mo kan say ana ya bone kase me pa chom ya kan ni me brofin so dantin nti ahimfie ho ara me fie ne ben nti ye kasa ne de okay me sunya pa school abuko enso me shede sunya atwi pa nti twi ne de o kasa me nka me ka pa obi a wo twempena ha e wo nikuna na asa ne yire chi and your friend side chick no mu se no brofo ne side chick no o de bonsa mo ye nipa o ka we ya wo me side chick ni obi a nhwe den wa bere wanim obi a wan go school wanim wo de adada no ne de ka ho da bi nyankopon asa me beka said the tear pepe. And the way so chere say tenase ne yedusu sa asem no mu a e chere me hu say ba ma wo yere ye ba akopɛ oba wukunu ye ba akopɛ o ko fa wo yere chi say me ko fa tenten me ko fa tun tietia me ko fa ho ne ho a e tie nyankopɔn asem if say no ne frɛ na ware say ye no ba bi no propagate say oba ba akɔ de o ye de no oba ba akɔ tena ana so o ye de ne ba ma ba akɔ tena ye da bi. Yes, udi abakwan no adi nkatekwan. No adi nkatekwan. Nipa adwene no. Bonsam so na de sa adwene na hyehyɛ nipa tirimu a ama ne nkrofo kora gitum wo musum enso emo. Te sa na o ma no mama yempu ne nyina firi sɛ apam abonsam ne nipa wo no. Ebi eno no. Okay. Me nua panyine kan asɛm bi ɛsombo kɛse pa a wo sɛ yɛbɔ modern na yɛto aso. Na bonsam apam no ɔne nipa nya efiri mfiti ase ne gusu anso ba afi kura de ohunu sɛ ɔman bitumi sɔre gyina no waka de akyere sɛ me mebɔ mo bosia de a je sɛ ɔma bɛɛma ɛfa bɛɛma to ɔba ɛfa no yɔnko ba de ne nsa wowɔ no emiemia no de aba bi a wasene te sɛ bɛɛma de ewurawura nase ɛno bi na je sɛ moyɛ anya saa de a me pa asɛ mebɔ mo bosia de ɛnkɔ so ɛbɛtɔ yɛ parliament ha ɛma bɛɛma baako asɛ frɛ no honorable Sam George so yeah honorable Sam ɔno na so original ayɛ wɔ parliament hɔ sɛ da bi da saa de we pa de eni kwan sɛ kɔso wɔ mai mu sɔre gyina ya mampo BBC interview no wɔ no ma hodo a wɔ sɔre gyina wɔ no nko a ama nnɛ minim sɛ 1000 ɔno nko a sɔre gyina onya emra shebidwafo minim ne pa na etobere bi a wonim de de ha wono ba dabi ya nsɛm ya yɛ kan nyɛ sɛ nkrofo nim o mu nim pa na fo mbɛtena so o mu nka mu ni akuku aduro amode bɛ kan ti de ɔbɛbɛle cat no ɔde adɔma bɛkɔ akɔsɔ ɔkra no ko a ɔba ɛbɛwo so gran ma nkura na hunu sɛ wɔ na ɛba no ɛno ne asɛm no ndi ɛka de wudi dɔm anim no ɔno ne ɛka na asɛm ndi wa wɔta ekyire de ma sɛ yutimi ahwe w'anim wase da bia ahwe ana kyena asɛm bia kwa yɛ kyena nko na asɛm akɔba nti ɔne de sɛ ɔbɛyɛ ne de wɔmfa ho that's right Leviticus chapter 18 verse 22 yɛnsua de yɛmfi hɔ Leviticus chapter 18 Mose nwoma no de ɔtɔ so sɛ no miɛnsa no ɔse na wone oberima enna oba enna wone bɛɛma ɛnyɛ dan bɛtɔ me am wɔ ha yi wa wo hwɛ Facebook na wotie radio baabi a wo bi a wote me ne am yɛ ɔba na ansa me yɛ bɛɛma wo yɛ bɛɛma na mbɛka kyerɛ wo sɛ me ne ebia yɛnu asɛmpa kani Patrick akɔda ɛde asɛmpa na wo bɛka de afa me wo hunu wo ka kura na wadwene kura bibia yɛ kan yɛ wɔ wadwene mu nya de sɛ normal ɛne nyankopɔn asɛm nkɔ etie nyankopɔn asɛm ti from time immemorial from Old Testament mu ba nyina nyankopɔn sɛ sɛ wo yɛ bɛɛma ɔno sɛ de ɔbɔ wɔ sɛ wo yɛ bɛɛma no ɛne ɔbaa na ɛnda enti bɛɛma
wonne no yonko be mada said the obada no e de na enye no eye chiwade nanso na de ye se eno na yeduru mu ye wo new era new age eno ne de che se wani ate wani afire de open na wo ye right no ma ye chiwade asade abesi so se ebo modern pene bonsama sem bia so a etia de nyankopon aka nyankopon se ye chiwade ama ahodo abruchi mamu ahodo ne we num nyina no eda na de se eno na ye de yage atomo na Africa hanso momo modern na mo mpene chiwade no so na monye nyankopon aka ho asem dada nikwan se yeso so chapter 20 verse 13 so eka asem de fa ho a eno so Leviticus 1 mo na e ho no a ye kan sa book no ye nyamfiri ho kra chapter 20 verse 13 etiaduo no chichemu edu mienso na oberema wane oberema bi da oba ena no enti bemma bia one no yonko bemma eda said de wone oba eda no ede ne nsie aye echiwade omumienu nyina aye de no no oma ye echiwade de ka echiwade de ana chesade aye mpeni din kura tie na kum ne yanku wodi ansa na kum no kura beba no onse sa oba ebia obia babia obia free ene e wade a wo mogitum ene awade a wo mochire enti e ka echiwade de ajasa awade a echiri kura wo kofa no ba so one na wo ne na ye de wo mo be pam no se wonko o mo nso so sa de no eso enti no ene ye kan se nyankopon nyi sa de ni ntum wonfoa so wonsoso so enti penalty wo ball ade hipa ne se obi bo modne kwa na afi obi atwa na hwe 18 yard box no to je tware hwe wa na kura se bi si penalty no an se penalty eno de wudi keeper nko asem ti nyankopon emra no so obeto na obubu na apam na ono no ne wona ne penalty ne se menua de na wanya no kum na onku no indi nyankopon na kan we di ato oba de wi asese no de entieti obi afa ho de so se be ma so open yonko be ma ene de na aye de open no oba so open yonko oba na aye de se enipa kra so obetu ana mo bi a eno no ye kan ya ye be boso kakra bi a aso kan abrofo bi outing ya menene ko asa ye keka enamu nsam no o kan abrofo bi asa ni zoo bi zoophilia okay so ye kan zoophilia de a zoophilia ento bi a we bi ye kan zoo a ehefa na ade wadwe be kwa nipa ne aboa o de ye ntie ni ye pa zoophilia ye kan zoo a he na ade wadwe be kwa kwesi enya ba bi ye nti ba bi a mwa wo ye kra mwa ye akọcheche mwa a o mu wuram aba se o mu men said the bear nipa bi wontimi nkokwa yem nkohwe bie no obetimi akọ no akọ bi nti zoo bia ne moa ena wotwa kan filia nso ye affair and the nipa a woni aboa enya ena emu nkuta ho die na akọche aboa krama wo no dan ni kekawo o beriwo wan kekawo kra na nti ne kwanso no de adina time etan ye afi da wote ase ba nema bi se na nyankopon sensen ke bodin kra to sa no ma we nu nyina ekoso obi so okopesi ka da ya woni krama nkoda yehoa woni odwan nkoda woni aponche nkoda woni preko nkoda afi preko ebebo modern benyinsen obewo no na preko ni titi se ni peti na nensa ne nsa ye te se preko ensa na ne nan no de didi akire na ye te se enipa ede ave muso we de anwanwa sema ne hwan enkrofo no zoophilia ni sunsu anso eno no ndi bonsa mo bo nipa pa se ho abaya afefefe ka bebo modne be ko na wofo ho akosere nse o mumfa no ma ne ware no no so ne de wompe na emom nyambuo mu na ntwibuo mu ene afe mponchi buo mu na obewurewura ene krama wone nete ene de ka nkokọ ene de ka ho no bebo modne afa wo moto we num nyina ye no ma ayekokoso afe enipa adwene nche da maso ndi contract no epacho ebino no na dosun ye papa se na bray or packaging no contract e de eba be kire na e fatapa se yema ye ni da ho papa fatapa se so hwe Peter ngoma no e na e free nchichemu enkron no eba na o se yema ya adwene mu nte na ye ni ena ho sebeya sanyama etisi no yen kokoko ho me ka tie for say
onuadofo de o kan sa na te edwumade na wasugusu edwumade ye Tafo Church of Christ Standard School for na aso edwumade asne meka se momodin se ye de ma no ebekọ mission school na ode nyankopon asem atete mofra no na ohunu efi wo mofra se a onyini a enema ati sei no ohunu wo school mu dada ndi so bi de bedada won a wotwe won adwen free ho won number is 0244591121 0244591121 na owo Tafo abono eho na wokọ a obehunu school yi omodia se odo babekọ ho ebi afei mpempenso ya dru die se yakeka dru Sunday school time no biaya e was busa question me de keka kan na wo se de trotro to ho no so wo ho mesro ma question nye adnadisuan ho ana ifri na otwe no mu so wo asem bi bebusa 0551 931 0551 931 0548 931 Sompa 93.1 so ena ansa na ombeba mo bi ese zufilia na ye kan wonyi ni say bible ma asemo ni bible bi MP bible mu bi ada say nyankopɔ aka bibia afa ho na say Leviticus ya kenkan ye obubo ono kan bema one bema okay ne said the assembly no nuadofo de wo kan sanity enti mu improve ma chapter 18 verse 23 Leviticus Mose ngoma toso miensa no eti edu enwo twetche modio no miensa no ose wone aboa biara enna emfa enwo hu fi oni aboa bia enye den enti ye kan moa de ane ka se bobo so bia betuma bom moa hodo pd Leviticus chapter 18 verse 23 verse 23 enti woni aboa bia enna emfa nwo hu fi enti nipa woni aboa beda no oye den no ogu ne hu fi na oba bi enyina aboa bi anim ennane ne ho ema no enti we no basabasa ye enti so usua de ya be ma woni aboa ekoda asem ena oba nso o ma ho kwa ma aboa ne nada ene social media ne no ma ye o me call ha o mo o ma me krama no ne me da ye me ne krama ne koda ye ene o ma me sika no o ma me say ne ma ye we num $10,000 ente ne aboa krama ene o be da ba kwa ma akoje $10,000 uji di se sika na wo ka ho asem mi obi mi osika go me dem na nso ma me momode na mko yi se sika ne bi se me de koto ade o mo bebo me sika na twam sao etwam nti wo bom modene ya wadwen se sika na akoye no ma e de akopa sika no etwam nti ye Ghana ha to bere bi sika we ye ni biem etwam je se foforo e na edi nti dodo na anu wom na bere ni nti e bia me je de se hwe ni se ya zufilia no wana opa hu no e wo Leviticus chapter 18 verse 23 nti ya na wahwe o hwe ho a ebeboa papa 0551 931 0551 931 na 0548 931 oh question bia obetimi abusa wo enne adesua yesua eho enema horo a bronsam package de bedada ye no bi eno na wabobɔ so bebre de akyerɛ. Hello? Yes, sir. Hello? Hello, good evening. Good evening, sir. Sajem Java Korea. Nyanko pardon boko, na also e. Yamiadon. Udin. I'm just here. Jeremiah, okay. Jeremiah, okay. The media Damasi. Ewan Sema Mudiamai. Na, you see, Monomi says, Jeka ebufu ho asem ngidi se bible no na asataka fo ni timu o ma timu ya ma ya fiase na me beto be bi se ebufu no yenye na ma ade nsaso na me yesi so ni na se obi yesi so ni na me bufu na ade nsaso ase na Nyankopɔn hu mefa okay
o question is simple. Bible say my ma owian koto ye bufo so na me Kristo din na say me bufu na ade san say na no aye bone no and say say ma bufu koduru san pempen so no 05551 hello eti osampekani e champon e bia de me kan ye nya enough man. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening. Epacho. What did you say? Medindi. Jagidi bogidi. Oh, Mr. Obodi, Udin na ne trouble meeting. Oh, Debbie, Epacho. Edi nimi no. Zagidi bogidi. Okay. Di bogidi. Okay. Na openi mo kasano na miti. Iti se penyi baako ka se eni kwa se oware mienu na oware mienu a nyaade a obekọ heaven hono na ekire maadwen. Okay. Ebi se Bible ya enu nti yenyina yeshia ara nti eye tisudia ba yenye Solomon oware gogo se Abraham. But Abraham no kofa you know. Hagar no. Good. Abraham. Ya mau nana you very say. Enti o de wa sembusa no. Musa nsankrofo ya osite wo mudi na wie wo musan. Hey. You know what I'm saying? Ewie Solomon saying. Yankopon eyusu wo modi omu ye djuma. Ewie wo mo saying. Anyway. Okay, me da seminia. So be enough for so bet me abusana sem. Sompa FM. Okay. Hello. Hello. Yes, sir. About your mini Samuel Junior. Samuel Adu Junior. Ma tse mo se obi a oya aboa oni ni pakoda. Oye obi a obeti anda ne se aboa. Na mentia na atima gen, but obi tina atima si. Okay. Ne question no ene say ebede na nipa ne aboa akoda me na yi. Okay. Hello, Junior. What can I say? So Abofra Kuma. How many years? 15. 15, no. No, okay. Why are there no question mood? So, Usanti. Oh, okay. Medasi. Ebe you are why? Yeah. Some Pekani Henry. Ona uko kai enti chemu amakofa asama ba no de wo ane se ne nipa bi wo ho a ase de ne e chiremu no wotime kwache aboa na se de be ma no oba ehiemu maba epie free mu no ono no de onkope oba anaso woni nipa nkoda na imo mo ne aboa. Hello. Yes, I'm patrolling baby of free. Low and radio. The patron the Isaac is Aboaso. Miss Roma o radio no volume no conform. Me patron. Me o question they say. Whether me bomb abaso me moji media modi. Na me she mon cry say ya me e mama ho de na mon koso eni djuma no emfa maye. Na ma sem di saka cry che ma de e me say e ani ta ka say all things are equal. Hona chemaje kakra me pese me frɛ na mama mi chemu kakra. All things are equal, no all things are equal. Okay. Yani kimika se boni na eyepe. Okay. Okay. Na damase na ma frɛ na ma chemu kakra. Me dase. Okay, me se me damase bebe. All right. Say enka Samaladu Junior. Question a bedena. Hello.
Hello. Yes, sir. Good evening. Yeah, good evening. Pejane kakra. Anka bo din mami hu ba bia o free fra. Poku mam okay. The okay is that 18.7 the bottom 19 now. Single him the I would say now if you discuss her at 2 in Nana, assassin so for I would be more and mono aye. Now assassino a goofy. Now assassino and few more we say more good movie. Said the affair and a man are where it would be more and no good. Now Ubiala oye obey sir at 2 dear Imubialano. Ubitano effering one memu up. Zufili anu ho asɛm na anu guso a okay Leviticus na o mo kan ho asɛm na onso o ka bi e dia to so sɛ mfata sɛ nipa bɛyɛ saade no ye da se no koku ye da se Simon ngumala ya enama no eno nyankopɔn omoyɛ ya nyankopɔn etu oja de se wo mo me da se pa esan ebrani nti nyame israel Mr. Yabreno Aswan, Messrs. Sempakani Echampon, Enka ne additional bono tofana Yenia Henry so and can Nedian Trosonafi Yena Yan sorry. Your minianum a Tafo no quasum dear Yenemo Yonino Abota Eba Cope. Ani se onyankopon a woboye no opese woni yetna nanso gise yene ne tena se wokunkunu yem nanso bone aye ade bia ko a etiti nipa ne onyankopon tema yonkofa enam kwan horo pi so ne nipa eye de ense ne mfatatie onyankopon tine ebi ne yabobo so no eniema ne doso na emom no ni tia wom no de epese ye kai mo no se Biara ayemra tun ewo nyankopon enem no moma yentwe ho mfiri ho efiri se e de akatu abone a nipa ntumi nyina no ene ba bedase Sempakani Henry okay bedase pi no kwasa me se awrade nyankopon ya na dodo na ne da ne de se e bia de wo Ephesians 4:30 ho anasa 26 wo ko no nyankopon kura hyede wo kan de akere se bomoden ama obunfu wo hye ose ma obunfu da bi ne mom no ma bi besi e bia obonyo so se obonyo so a intu ana mo boni bi etie nyankopon asem eno na wo kan ye kan adultery nso a eye awarese ye nso nyankopon kwahye obi ase kwaware mienu dudi ka ware mienu ye frɛ na Lamek wonu amu kofa ama mienu no ohunu se asotwe nyankopon de ma Kain no ono no de agye nyankopon bɔ ho mpere nso impo na de ma no tinya de papa nyankopon so ti nipa ene dan wo man kasa ensem ena ebia obi ene abo ekodanzo ebia abo no ofa ne to ana se ofa na ade no pepepe te se de ebia oni nipa nso ekoye no eno nso ya de ho na se de ekoso nso ye ka boni ane mrato inde mrato de wo ye de tie nyankopon asem bia no watomra enso eno no enti eno ene ade ba ko ho a mama ye nyina ye ntiase na afa ye nyina ye nhumu na bebo ye papa na asade ebi ade esime so de ye momode na afa ye nhye ye nyina ye ho nkra ne wodwumadi ya ekosue ne mfa ya adwen ne yakoma eni akire ne mu afoforo amane ne biribia na omu ni akire madwumadi no nkoso kama emfa emaye na yetimetu hu anamo ama ohawo kese a ewo wiase no yetime yi sa wo hawo no every ho o Tafo Church of Christ o ne yebesomo a Tafo abono ena yewo eni Roman school no ena ben pa ho anso na Church of Christ Standard School no eno a ho nso ne wo kwesi ada no pa yehia 8 na ya to aso a kopem 11 edwada nwumre 6:30
ekopem 7:30 ukuada any fiada nyina the same time aye nwumre 6:30 up to that of 7:30 intini entu anamo na bibia nkoso kama ene dia mesro ma mentu mrawe abofo ofenso abofo hona me free buy na ese duru ho a ne no anu no bia amerika kikiki omde obi echim ne de atoso mpa anu no ntimi abofofo nyina abofofo nyina bere ntimi mu bomu den nyame show ya na emom sai bia dwumade na ekoso so pese woni edi ho nkomo a na wo kan bibi de kire ya na se ya boa wo bibi ho a obetimi afre 0246 49 04 15 0246 49 04 15 mi am number afra nkomo bia ho bi betimedi ama bibi ai kan obetimi so afre sempakani James Champon so e was 0249 26 0003 0249 26 0003 Sampakani James Champon or Chronom Church of Christ which mean no Afrancho Church of Christ Afrancho Church of Christ so we do none microphone question Afrancho Church of Christ Mensisa baby awo kafra mecha medofo pa bi agya ene me maame oboa abrowa o say dru brese a otwe dansa so obetie yankopon asem ne sede esitie nyina ye da yankopon asese wa me adi dwumade abawie ye gya dwumade nyina de hye ne nsa